Munyana meeting Dady Fred Mamunyana Kwaba Eba the announcer newspaper so I some koso ewo Ghana ena yede bremu tis wadwe enemy a dwumadie wo so wo ho kwan se wo kire wadwene ewo dwumadie a yede bremu yi bebre wo ho ene ye bedwendwene ho eni tis wadwe enemy a wankasa wo ho kwan se wo be hye amawunu a oben wo no so no wanya bi ahwe asem a ene ededwa very simple. Ene Supreme Court Ghana Supreme Wama sama modi aba ene se